tamantu nyankropon odunsu a wo so abrefo wonti wa ma obonefo no antumi antena wantena se anya asomdwie wodi jagu ni chem anope wo ma yeda ase anope wo ma ye wa ya ma yen so ye ni dodo yeda wase ye wa ya ma yen ebusia ebrana se wi edu se na medical catch on ma chi na ne braso free sabre ekopim sa no pa nondu ebebo ye de ho aseda de kwa ma boafo a wo mo adawro ma putting this together am ye digmedi de ba wa kwan emu Odi Ahenkan Kwame Yaboa Ajimpa hine Kofi Mensah Kobe K ni Billy Man ye do ma se anopa yi Edi ameje so unim dada obo oba ofori amanfo anopa yi so nyankopon de yankwa achen back on your radio for God encountering. Yera se wa me kwan wa dwuma ni mu fie ho ba bia ma kwan.com wasumu.com storeho.com hospitalho.com filling station ho.com kayimu.com ba bia ma kwan bia.com ayewura no pe yeda se wate onyankopon koso antine ni mu nkyiro no won kan ho na ba bia wo kwei ono anu nkrakra wo mfa wo nko no wonwen wanamon ba bia wo di besie bia no Ghana nyankopon fa ho nhye wo nsa na omo adansedie ewa di yo nyina mu ewe Yesu Kristo dine mu amen. Ewie mbobran sam se de besia kode de mu no wada roma me yemfa ho amane bomfa ma we oseme nka nkyerɛ sa no pay free sabre ya de kro no eyade a ensuo no ni yesede ye wo fom bi wom pie puemantem me ya hoduo bie no nanso yeguso kanu an yehu se awia no nso guso a epagya ni mu awia ni pagya ni mu nti awia no apagya ni mu a tre nsuo ne so awia ni begina mu a free sabre ya de akwakwa ko siprem to bre e free donko ho no mo ede kro no na afi nsuo no yehu se eduru ho no mo nsuo no esan ebu nkama fa awia ne so nti nsuo no nso ahoden beba soro kakra na amunamuna ewa puemantem ya yahudo bebre no a e free no miensa nonan nonum eko nonsia no ensuo no betumi atowom ya yahudo bebre no asanse muna ebe muna e free no mienu ho no ko na no be den kakra wo apuemantem mya yahudo bebre no anti anwumre e free eye nonum nonsia ho no ko no ensuo no betumi agugu ewo mya yahudo bi die ebe muna saa keka ento enti ya no ahye ne so de ama me nemom ahomachi ade echi ochena no ensuo no be petepete ahomachi ade echi ochena no ensuo no ebe petepete kakra ewie mu babrɛ sɛ de besia kɔ ne demo no eno na abusia ye de ho amane bɔ no ye de ama we ni fiatran ye kasiem ene wo mo awo akire di ama ye ne ye soso ye tia so e de ama wo efie ha ene mo afei na wodi fidie na to wa no amedofo ye da ase emu ye da ase anya da ase akudonto ye mo ache di aba show ni so din eda so ene maachi station ni din di Ahenkan 93.3 FM eno ni yen frequency modulation megahertz ya yen potem ha no mo ba bia wonam no obetumi atie na emom so wa ama no ne uni Ghana ha wo nkran Kumase na still na no pese wutie ye ne a obetumi akọ Facebook ni Ahenkan 93.3 FM sanso ena obetumi akọ YouTube eno nso ya 93.3 FM Ahenkan na saa na emom ye wo apps bi wo ho no mo a eda wo phone so a odi ane se obebo so obokpa no asechi Ahenkan ba bia wo bia wiase afanan se wia bo ho nko ade a yedwumadi edi ne fie ha obetumi atie eno ne ye friend say my tune in modern Ghana Zeno radio app ni nyina e wo Google Play Store na se App Store o download ya apps ne so no na wa search for Ahenkan ba bia wo nam wo wie ya sinko ade e ade a obetumi atie ndwumadi ahodo a ekoso e wo ho ofre me obo ba ofori amanfo yemu ache ne yemu akwaba efa mra dwumadie ne so Ghana adisie oboba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM
ɛno nti onyankopɔn asɛm na yɛgu so a yɛsua onyankopɔn asɛm na yɛgu so a yɛkyɛ ɛno a yɛgu so a yɛpeke nneɛma bi de firi mu ɛde bɔ yɛn abrabɔ enti yɛgu so a yɛbisa tifi asɛm no se ɔse what do you say I am? What do you say I am? Enkrofo okeka se wonye wabɛn no we fili bi na monso so enkrofo na ekeka o but monso a monene na mo no abusuafo no monso mo sesen yaka ho nsɛm bebre na yentie de ɛkɔ so Bible ne mu na no na yɛka ho asɛm 1 Samuel chapter 16 yɛkenkan ɛndra mikosi mfimfini kenkan ye but me pesa what story na se yie ɛne nti matwetwe aba akire kakra ɔse na awurade ka kyerɛ Samuel sɛ wo bejam Saul akosi daben na me de mapa no sɛ oni Israel so hene fa enwo hyɛ waben ɔse waben ma na bra ma mensoma wo Bethlehem ni mam go come me brofo or say and the Lord said unto Samuel, how long will thou mourn for Saul, seeing I have rejected him from reigning over Israel? Na odie obakso a na wajam wesu Saul akosi daben unimu ana me awurade Saul no mapaw no enya de obetimi adi hini biem ewo Israel asase so na mom fa waben asofo mpanimfo no tetede no obi a wone duru ben a ode enwugum na ode shira ne ma na sore ma enti onyankopɔn ka kyerɛ Samuel sɛ fasa aben no na fa enwugum na mede wo kɔ baabi akɔkyerɛ wo na maka kyerɛ ɛyɛ Saul sɛ me menene ni adwuma yɛ biem mafo bi foforo a ɔno na menene ba bɛyɛ adwuma. Fill thy horn with oil and go, I will send thee to Jesse the Bethlehemite, for I have provided me a king among his sons. Osina me de mapono se oni Israel so hene fa enwo hyen ose fa wo hyen no na fa nwosra ye den egu me de wo kɔ Bethlehem ni bi nkyɛn na sa Bethlehem ni Jesse no ne mamu ɛna mayi ɔhene a ɔba bedi ɛyɛ Saul adeɛ. Verse 2, and Samuel said, how can I go? If Saul hear it, he will kill me. And the Lord said, take an heifer with thee and say, I am come to sacrifice to the Lord. Na Samuel say, meyeden makro na Saul tia obekume ebekoso eno yes Samuel ka kire Nyankopɔn sa Nyankopɔn se hwɛ o kwa afọ